أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مصرف القلوب والأبصار، مكور الليل على النهار، وأشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيوم أجدي فو يمامو أقوابا the daily ذكر إنا موتي منيا إدريس أحمد بنداوني إنيه bebia mubia mutie yen yesre nyankopɔn nhyira na adom edi mamu nyinaa ekosi da apem edikamfo yesre Allah azza wa jalla wɔmfa ɔmo nyinara ɛmfom soɔ ɛnkyɛ wɔn turo a wahyɛ wɔn bɔ no nso wɔma ɔmo nsa ɛnka adɔfo ɛnɛ yɛsaba bɛhyia suapɔn yɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛnkyerɛkyerɛ a nyankopɔn ɛde maa no sɛ ɔmfa mmerɛ ɛdasa nyankopɔn ama yɛ ate ase sɛ wɔyɛ rahma, wɔyɛ asomdwoeɛ, wɔyɛ ahomɔborɔ ɛde ma yɛn nyinara. Ɛnnɛ yɛhwɛ the things I fear most. Yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne hadith. Na ɛnnɛ episode 3 no yɛbɛhwɛ hadith a yɛnyɛ firi Umar ibn Khattab. Yɛn nyinaa yɛnim Umar, sahaba kɛseɛ, the second khalifa of Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mmerɛ bi na ogyina member so ɛna wɔyɛ wazi na wɔma agyidifoɔ ɛte sɛ wɔse sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wɔse wɔte sɛ ne yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔka sɛ wɔse inna akhwafa ma akhafu ala ummati wɔse the thing I fear most for my ummah is kullu munafikin wɔse every hypocrite. Yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ adeɛ a wɔsuro ma ne umma paa no ɛne nyaatwomni biara. Obi a ɔyɛ nyaatwom na ɛsɛ wɔsuro nyaatwomfoɔ ɛde ma ne umma. Wɔso kullu munafikin. Kullu, the word kullu, every, means there is no exception. Kullu, wɔso kullu munafikin, wɔso every hypocrite. Name Yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam was describe this kind of hypocrite adikudinti a ama why is so dangerous. Was kullu munafikin alim lisan. Kullu munafikin alim lisan. Was nyatwomni a wo nimdeɛ anaasɛ wo kasa ɛwɔ nimdeɛ so. Subhanallah. Obi a wɔyɛ munafik walakin wɔyɛ alim, wɔyɛ knowledgeable. Subhanallah. Was kullu munafikin alim lisan. A hypocrite who speaks with knowledge. Subhanallah. Ajidifu. Obi a wɔyɛ munafiki na wɔsa wɔ nimdeɛ na ɛsɛ ɔyera wo a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɛnnɛ yi wɔ mu bebree wɔ wiase. Ohu ɔmo a wobɛka sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo promote Islam na mmom no ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛe Islam. Ɛne Yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kae. The person is so knowledgeable in the deen, but wokɔhwɛ nneɛma a ɔyɛ a ɔsɛe Islam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Adɔfo, yɛsrɛ Nyankopɔn hɔ wɔno nkutoo ne hɔ dwanekɔbea ne atɛyɛ. Munafik. Nyankopɔn describe wɔn bebree in so many various forms. A hypocrite. Nyatwomni ohyiawa na no dɛdɛɛdɛ na mmom adeɛ ɛwɔ n'akoma mu no ɔnhu. Said the Quran kan was wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. So mu hyia gidifo a ɔm sɛ yɛde yɛ sunnafo
يدي سنة فو يا مؤمنون يا سي ينكرم فو نمو وإذا خلوا إلى شياطينهم نمو مسو أمكو ومنام فو أني ومو cohort group قالوا نو ما كاتم سي يدي يدو ومو هفو أجدي فو ɛno nti ne yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ wɔse ade wɔ suro ma yɛ ɛne munafiki ni a ɔkasa ɛwɔ nimdeɛ mu anaa wɔwɔ nimdeɛ kullu munafikin alimin lisan every hypocrite who speaks with knowledge me nua adwene ho obi a wɔsua Islam wɔnim ahadith wɔnim Quran kyɛ sɛ Islam nimdeɛ biara wɔnim so obi na no sɛ ne wɔkasa or mesmerize but wɔyɛ monafik ne goal ne sɛ ɔbɛ destroy Islam from within ɛnɛ ɛno no mmerɛ ɛnɛ me ne woyɛ wɔ mu yɛwɔ amanfoɔ bebree asɔre sɛ ɔmo yɛ ade a bɛpromote ɔmo ko ama Islam but sɛ wohwɛ ɔmo ne yɛn no a ɔmo sɛe yɛn nkramosom no ɔmo gu nkramosom ho afi Awurade wɔ mmɔ ɛho man ɛno nti ne yɛnkɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaa sɛ inna akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafikin alim lisan. The thing I fear most for my ummah is every hypocrite who speaks with knowledge. Awurade wɔ mmɔ ɛho man wɔmma yɛ ne hɔ dwanekɔbea ne atɛyɛ adɔfo yɛde nkɔmmɔ no ɛbɛsi ha Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛbɛtoa so Munua Idris Ahmed Bundawni أنا متين كي دمتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.